nyansapo dwumadie a ye kire ne se abadwemba o ka asem wo mu na wo fa bibia wo hu ne se ye fa no badwemba ansa na wo beba nyansapo dwumadie so na wadwene mu do wadwene mu so da sabre ene otekoko so okrobia Asante kotoko yirifi nana se tutu Asante ni one ye nana kwadu yi adom Asante hima ene ye hwe bia nipa dom abunkam se ya na eye adwoso a ye ka Asante ka akunini adi nkunim eboa ma Asante be ya Asante a na adwoso afrane okese krobia Asantoa nana ya Asantoa wanya ne ba bi ko na sinamu a otoso mienu nana ya Asantoa enene emfie aduonu ese ene ohwe benkum hwe nifa hwe nananom ahemfo ne ahema ne temamufo ene ye ministers a saamre omunyina wo ha na esese kire se titi obi kan titi obi kire mekan se uhunu Asante yagoro ahodo a na edwaguo na mayempani ne enkohwe Kumasi Culture Center amamre fie ye kase amamre so agofoma fonton from na edwaguo na asa ekwa eba no momiempani na yenkonkohwe bi ne ehu se ampa amamre so agofoma wo mu bo twene na ye di asapa nana no momiempani ne yenkohwe bi apiafo
Emma Asebiamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na